Yesu reja the nimonyam na ase kase e ma wo se ayo pe no amakwai na abe wanim ba yi nsira nim so be shira ansa na yakọ yeda wase e wo Yesu din yi mu. Amen. Amen. You adofo you the ready ase se dan den nyina odena sempa no e ma yen na ebe suya na ba ko bi afi Nyankopɔn ma kwaya na afi enyitasem na Yesu ya no nso no na asa abeto aso Isaiah 40 no enya nwie ekura na ne ye hwɛ sɛ obonsam etimi ɛsesa ne ho bonsam etimi ɛsesa ne ho na sɛ Satan can transform himself. Satan can transform himself. Obonsam etimi ɛsesa ne ho. Yeni a yɛgye Bible die no. Yɛnim sɛ Bible no mehu befe sɛ obonsam ɛwɔ hɔ. Obonsam yɛ rare. Adeɛ bi a ɔwɔ hɔ paa pefe ntasɛm biara ɛda na di. Na obi a ɔbɛ Nyankopɔn nkyɛn biara deɛ onya saa danseɛ no. Wa ɔbɛbɛ Nyankopɔn nkyɛn sɛ ɔbɛso Nyankopɔn biara no. Onya saa adanseɛ no ho nsampa obonsam wɔ hɔ. Enti obi ka sɛ obonsam ni hɔ deɛ a na gyere sɛ saa nipa no nye Bible ni. Nanso Bible no pa ɔbɛgye adi ɔmpɛ nso a onyini ɛwɔ ankasa wasɛm a ewiase o mo Nyankopɔn mfo so nipa sɛ kyenkyena obi a enyi twerɛ no mu nsɛm nyinaa ni no mfa mu asɛm nya adwuma opa obɛgye adi na ade mu asɛm nyinaa yɛ adwuma ɔbɛn so a onyini ɛwɔ ankasa wasɛm a Nyankopɔn pa bɛsom no ɔmbɛ so a wɔn som no opa bɛfa na kwan so ɔmbɛ so a wɔn fa na kwan so nanso atemuda ɛne ebehunu sɛ nya wu ne yɛ de to wi a na ebehunu sɛ Nyankopɔn wɔteɛ paa sɛ ɔyɛ humɔborɔ nko a ebehunu sɛ humɔborɔ nko a na Nyankopɔn ɛwɔ ne mu a na oni esufuro biara nka ho na ɔyɛ odwan sunko a na wɔwɔ na oni ɛvan sɛ bi a lion ankasa yata esu a ebehunu ɛni sɛ ɔpɛ sɛ wɔsom no deɛ abɛsom no yana yɛsom yɛsɛ yɛhu sɛ bɔnsam ɔtumi sɛ sa ne ho bɛkwa bebree no ara so nti yɛne yɛgyidifoɔ no yɛnhwɛ yɛabrabɔ yie na yɛnhwɛ yɛakwan nso yie ɛne bɔnsam na ɛko wɔ wiase ɛko no nyama na wieyɛ ɔbɔnsam a hɔ pefee wɔyɛ honhom na wɔyɛ adwuma akwa ahodoɔ nyinaa so ne botae nyinaa ne sɛ ewiase obetuma di wiase nyinaa so na nka yɛnya single soul koraa no a ɔbɔru adidin obiara ni hɔ a wɔsom Nyankopɔn obiara ni hɔ a ne ho teɛ nanso sɛ Awurade te asie deɛ ɛdeɛ ne a Awurade ma ɛwɔ wiase yɛne yɛwɔ nneɛma bebree hɔ a wobɛyɛ ho tee ni a yɛkɔ yɛ ne bɛhu sɛ ɛne sɛ wode ho frɛfrɛ mu anaa wode ho hyehyɛ mu ebi ne sɛ ɛni obi akyi nkɔyɛ abortion sɛ bonsam ɛna ma nipa yɛ nneɛma bi ɛni sɛ wɔn yɛ edi woyɛ ho tee ni woyɛ saint Nyankopɔn ba ne wo a na obi nyinsɛn no nso kɔyi ato agu a ɛni n'anim ɛne ne nkɔ ɛyɛ bɔne wɔ Nyankopɔn anim mprantam so mpran ne mprantam so me ni animu ana nye between na obi ne mprantam no ɛhwɛ no anye between na wona wɔn use wɔ ɛyɛ ɛntene ana afei nso ensiesie obi ne obi mpran so ntam mmra wɔn twɛ mpana na wosie bibia ba wɔn ntam wokosiesie wɔn ntam ayɛ kama motoa so atwɛ mpana de a wo boa bɔne esiesie mpana obi anko afei na wɔn pɛ sɛ wɔn wadeɛ na wotu wɔn fo na de wɔn akɔ wadeɛ mu de a ɛyɛ futupa ne monya sɛ bia asɛm aba obi ne mpana ntam na wɔn sɛ ne kosiesie ɛno ade a ɛwɔ sɛ ehwɛ ne yie paa nti ma nsiesie obi ne obi mpana ntam awadeɛ na yɛtumi esiesie na afei mena de ne nyinaa nso no woyɛ gyidi ne nso a hwɛ yie ɛna sɛ ɛkɔba ne sɛ abusua koraa no sɛ awaregyaeɛ anaasɛ divorce bi na woyɛ kristoni a wrong divorce hwɛ yie ɛna wamfa ho anhyɛma na woanni kae woyɛ kristoni nso a mmom divorce a ɛtene na ɛfata deɛ woyɛ kristoni na ne ho hyɛ mu a
wonye bɔne ne mmom sɛ sɛ woyɛ gyidini na awaregya yie bi a ɛntene na woyɛ kristoni wona wokɔdi anim agu awadeɛ deɛ a ɛne wowɔ torɔbɔ kɛseɛ ɛwɔ Nyankopɔn anim ɛnɛma no dɔɔso ɛberɛ sɛ mabɔ nneɛma bebree no ara so akyerɛ mo ɛwɔ abrabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ ka obiara bɛtumi afa mu afotuo de asua deɛ na ɛbɛtumi ato obiara wobɛtumi ayɛ between na mu obi ne obi ɛberɛ bi ama no ayɛ yie wonamfo bi ɔmo twɛmpena ɛbɛtumi aba sɛ wobɛtumi akɔsiesie ɔmo ntam bia na wontumi ka ɛfu ma me mehwɛ n'akwaa na nsɛm sɛ mehu n'akwaa yie ogyidini na ɛmpena obi ne obi mpena ntam no wona akɔyɛ futufoɔ na wɔhyɛ ɔmo den ama ɔmɔyɛ saa a wowɔ torɔbɔ kɛsɛ Onyankopɔn anim ɛne obi anim kɔyɛ abɔ hyɛn awaregya yie awaresɛ divorce ɛni animu ɛntene gye sɛ deɛ tene deɛ fata na ɛnyɛ wrong no ɛna yɛbɛtumi adi anim ama no ayɛ yie nti yɛnhwɛ ɔbɔnsam ɔwɔ kwan ahodoɔ bebree ɔfa so ɛna adwuma wɔ wiase ɔbɔnsam ɔkwan ahodoɔ apem thousands ways and means ɛna ɔbɔnsam ɛwɔ he has thousand ways and means a ɔfa so ɛna nneɛma na ɔwɔ bɔnsam wɔ strategies bebree tricks ways and means te sɛ plans nneɛma a ɔkwan ɔfa so ɛna nneɛma no ɛdɔɔso bebree paa na megyidie sɛ yɛsua Nyankopɔn ɛde n'asɛm kronkron ma yɛ no na yɛgu so ayɛ so Nyankopɔn no ebihu sɛ ɔbɔnsam ɔno ne yɛ tamfo kɛse a ɔno ɔtaa yɛn nti yɛhwɛ some strategies and dynamics of Satan ɔbɔnsam ankasa no ɔno nso ɛkwan ahodoɔ bebree na ɔtumi sesa ne ho ɔkwan bebree no ara so Satan tumi sesa ne ho ɔkwan bebree no ara so ɔse sɛ yɛkae Awurade nwoma no a megyidie sɛ yɛbɛkenkae 2 Corinthians chapter 11 14 na ɛnyɛ nwanwa ɛfiri sɛ Satan no ara mpo tumi dane ne ho sɛ han bɔfoɔ enti sɛ n'asomafoɔ dane wɔ ho sɛ tene ne asomfoɔ a ɛnyɛ de kɛse ɛnyɛ nwanwa biaa ne ɛbɛwie wɔn sɛdeɛ wɔn nnwuma ɛteɛ na Paul na woka 13 na saa nipa yi yɛ asomafoɔ atorofoɔ adwumayɛfoɔ na adaafoɔ a ɔdane wɔn ho yɛ sɛ Kristo asomafoɔ na ɛnyɛ nwanwa ɔsɛ ha sɛ wɔsɛ Paul sɛ ɛnyɛ ɛnsɔprɛse ne koraa nyɛ biribi a ɛɛhu nyɛ biribi a wɔnte bi da sɛ ɔbɔnsam ɔtumi yɛ ne ho sɛ han bɔfoɔ bɔnsam bɛtumi yɛ ne ho sɛ Gabriel bɔnsam bɛtumi yɛ ne ho sɛ Michael obɛtumi yɛ ne ho sɛ angels na ɔmo yɛ han bɔfoɔ a han bɔfoɔ Nyankopɔn abɔfo papa abɔfoɔ a ɔmo Nyankopɔn ɔteɛ ɔbɔnsam ɔyɛ sum bɔfoɔ ɔnyɛ han bɔfoɔ ba ɔtumi yɛ ne ho saa ɛna na wɔn kyerɛ sɛ mpo sɛ n'adwumayɛfoɔ ɔmo abɔnsam ɛde wɔn ɛredi dwuma no sɛ ɔmo nso ɛyɛ ɔmo sɛ han bɔfoɔ a ɛnyɛ deɛ bi yɛ nwanwa na awie no ɛnwie wɔn mu yie ɛna na yɛbɛhwɛ sɛ ɔbɔnsam deɛ na yɛsua ne sɛ ɔbɔnsam otumi ɛsesa ne ho ɔbɔnsam tumi changing in a strategy ɔbɔnsam etumi changing n'akwae otumi sesa ne ho kwan bebree no ara so ɛso no deɛ ɔba baabiara a wɔyɛ ada sɛ developed and or underdeveloped countries nimfa sɛ ɔman a wɔn to mpɔn ɛne ɔman a wɔn nso wɔn nto mpɔn anaa ɔman a wɔn ani abie anaa ɔman a wɔn anim yɛ kɛseɛ biara baabiara ne sɛ deɛ ɔdaa ne ho adie baabiara ɛna individuals nso ankorankoro biara nso ne sɛ deɛ bɔnsam si approach wɔ wɔn ɛne sɛ deɛ osi ɛdaa ne ho adie ɛwɔ ankorankoro biara abrabɔ mu ɛna baabi a anibie wɔ no ɛso sɛ deɛ ɔbɔnsam osi yɛ ne ho fa baabi hɔ na anibie hɔ paa nkurɔfoɔ wɔn ani abie wɔn ani abie ɛwɔ wiase nyansɛm baabi wɔn nso a na anibie no ɛwɔ fam kakra nti wɔn nso ɔwɔ strategy nso ɔbɛyi so ɛna ɛwɔ nkurɔfoɔ bi nso a wɔn deɛ mɛnsa kata group koraa deɛ wɔn deɛ awurade na wɔn nkurɔfoɔ a awurade Nyankopɔn ɛna abie wɔ wɔn ani na ne honhom ne di wɔn kae ɛwɔ wɔn abrabɔ nyinaa mu na wɔn hunu sɛdeɛ bɔnsam ɛteɛ ne bɔnsam sɛdeɛ ɔwɔ hɔ no sɛ ɔhaw ɛba wɔn so a wɔn deɛ wɔn nkɔ baabi awurade nie nkɔpɛ mmoa anaasɛ wɔn nkɔpɛ solution to their problems baabi wɔ hɔ a asɛm to wɔ obiara wɔ n'abrabɔ mu wɔ wiase wɔ mu a ne yɛ kyinkyini ɛpɛ mmoa ne yɛ kyinkyini ɛpɛmpɛm ɛpa somdue na nkurɔfoɔ bi a wɔn nam awurade asɛm so
no mo nya dance ye no se Satan wo ho obonsam obi obanya Nyankopɔn nche bia no esa wodidi se bonsam wo ho esa wodidie because Bible asɛm a na bonsam de ɔhaw timi ba nipa abrabom obonsam etimi de ayi nipa somdwie obonsam timi de bɔne bebre no ba nipa abrabom na eduru mebi a ya na ye solution di bonsam no ankasa ɔde ɔhaw ba no so no akora timi provide solution so emma nipa ba nya papa bonsam etimi de ɔhaw bi nipa namu oduma nya ɔhaw anu aduru nanso awie no ensi nipa ne yie bonsam ɔno bonsam oni free lunch wo ho so wo de ade e ma wo kwa no wono onye saa ese bonsam ebetimi am onya ne gie e wo abrabo mani ani gie bi nanso ani gie no one enye papa emfa wo nko heaven dia ne heaven so bebre pa ye nti wo bonsam ho na bonsam Peter say bonsam enam se jata owo mu pa yie na bonsam po obi amene no edi say bonsam onya mene wo de a na oba be ye de ono bonsam opɛ enka Awurade ngoma no 1 Peter 5:8 wo say moni na ho wo say yemi ani na ho fi woni na monwen menna efiri sɛ mo tamfo bonsam enye dɔfo bonsam enye dɔfo bonsam o ennam se jata onam se odwan ebubom hwɛ de obenya na mene no obubom ne se jata ebubom wɔ kwaye mu na nsa aboa bi di nanim jata ebubom ani hu pa ye pa wo so opobia opɛde obenya no amene no enti obonsam wɔ hɔ na ɔno no ɔhwɛ de obenya no amene nti ɛkwan bi bɛda yɛn ho ɛwɔ yɛ abrabom na afei de ɔyɛ dwuma wɔ adwene mu ebedu me no no me ntime nye Bible kora ani sɛ nipa ɛsi ɛyɛ Bible ne ɛkasa fa Bible ho na ɛkasa fa Onyankopɔn ɔbɔ so ni asase ɛne ahotefo mo soro nyinaa mpo ɛne owusɔre yɛ ne de ɛka ho biara ho no yɛnyɛ very careful a ɔbɔnsam wakwa ho do apem a ɔyɛ ne dwuma wɔ wiase ɛdia na wɔka adi sɛm ngoma no a ɔse the depth of Satan ɔbɔnsam ɔbunu bi emu dɔ ɔbunu pa depth ne deep pa yɛ pa ɛnka Revelation 2:24 bɔnsam ne bunu emu dɔ Satan ɛka Satan bunu a ɛka Satan na adwene na ne nyansa Bible no sɛ bɔnsam nyansa no na adwene no emu bie na adwene mu dɔ ɛnka akra na ɛnka hɔ a ɛni sɛ bɔnsam Nyankopɔn asɛm sɛ bɔnsam adwene mu ebie na adwene mu dɔ de a na ukobu underestimate Satan a na sɛ okura no wonti Nyankopɔn som ase okura nyansa ne adwene kɛseɛ paa yɛnka a wɔsena me sɛ moaka tiatira no dodo a onni saa nkyerɛkyerɛ yi wɔna onhunu Satan ebunum onhunu Satan ebunu sɛdeɛ wɔka no sɛ meyɛsoa ma de so awoforɔ ebinom hunu Satan ne bunu Satan n'ani awae na adwene mu dɔ na Satan ne ebunu ne bunu ne nyansa nim deɛ emu dɔ bebree paa yie saa na Bible no aka na Awurade ɛne tiatira asafo no kasa wɔde ɔmo ntena hɔ na nipa no a mo ne na nya no na bra mo fi sɛ na bra akodaa bi a na bra afeni awon foforo bonsam sɛ akodaa bi afeni awon foforo oni sua hunu bi a adwene Nyankopɔn ne bɔɔ no nti obi a ɔbɔ obi no wɔka ne ho asɛm kyerɛ wo a ɛsɛ otie ne yie so Nyankopɔn no ɔbɔɔ bonsam bɛ wi ase no wɔse Satan ɔbunu de obi fan sɛ bi ani bunu aka sɛ bi a hell ho asɛm na wɔka ne mu de yɛka kyerɛ mo no sɛ ɔbonsam no ɔbunu kɛseɛ paa yie paa nti Paul can say we are not ignorant of his devices. Obonsam no enade bia yenim na kwan yenim na dwene yenim nsusuye yenim sɛ na wɔteɛ enti ɛnam sɛ enya ignorant ɛwɔ obonsam ne ho niema bi ntino maybe ontimi ntaa nyaye obenya ehɛ no nsu sana Paul kan sɛ na engenka ha say what 2 Corinthians 2:10-11 na de modi bibi eche no me nso me de che no na sɛ modi bibi na sɛ me de bibi me cha de me de che no munti na me de me che no Kristo anim na Satan ani anim efi sɛ yenim na adwene Paul sɛ onim bonsam adwene enti wontimi nwia no onti bia ye son sɛ mu twan ba bia sɛ de bɔne che yemfa bɔne nche asɛm sɛ yifiri etirim yenyim firi etirim bibi ene si yehwe ni yehwe ade ne si ye ni ye de a obonsam bedi anim obesisie Paul say
bi why born na me jama na kaya no minim nti enye se bibia nti omumu nti na me jama de che no na enye se abonsam ba ye ntam ntira ndi bibi ho ani ahwe se abonsam opekwan opesum bi ewo bibia brabom opaya wiaye aware mu opawarefo se wo mo busua mu opabusua obeso se busua obeso se namfo asori mu ode nsemmoni bebrenu ba Onyankopɔn asafo mu obonsam se nim na dwene de a ontimi eni emim. So Satan can transform himself. Obetimi asesa ne ho. Otimi kohye ebia otimi obonsam timi kohye asori mu. Bonsam timi ti asori ma asori difo ne admayfo bitimi ye miracles. Ni dada nkrofo se ne bi ye nwanwa nipa ha obi omo ha obi bonsam timi ono so otimi fa religion so. He can operate through religion. To make my operate religion through religion, and that nothing. Why ye name be any so way to be a bonsam otimi aduma. Ewo asore meka ko some other traditional religion mu whatever be a obetimi akwhye abosomfo bi mu na omonya tumi bi na omode ye wanwade ne nipa na ono ankasa no Oma solution ama nipa bi kɔ hɔ akɔgye emwa otimi ya nyema bebre ewo wiase abrabɔ yi mu di sɛ de bɛya nipa ebetimi anya ɔmo haw bi a ɔmo namu nso anu aduro tina nti yɛhwɛ de ne nya no yɛhwɛ de ne nya pa nti otimi de ɔhaw edumi tu nipa so otimi de ɔhaw amane ya de tu nipa so de bɛ na wanya Job abrabɔ mu Job but na Job owo bonsam ho nim die enti bonsam ntimi anya no na ɔde ne ho ato Nyankopɔn so timi yɛmfa yɛn ho to Nyankopɔn so yie na yɛma yɛn na hɔ ɛwɔ Kristo soma abrabɔ mu oka Job chapter 1 chapters 1 and 2 abehu de me kan nyina ɔhawo a ɛna mfidi osunsum Job ne amane ɔde ne kɔ mu nyina no Job di nkunim di Job wankɔ baabi sɛ ɔkɔ baabi akɔpɛ solution ɛwɔ ne hawo bi ho sa bia ya brabo mu sa adwuma sei wade sei sa yade ba sa nso yeto ye nia eni se ye hwe Onyankopɔn wankasa wo hwe Onyankopɔn anya sa obonsam ebetini amani pa ne ma bebre Satan no okura strategies bebre to otimi strategy se ne ma bebre ona brabo mu ti bonsam bonsam wo sɛ de wosi ɛda ne ho adie ɛwɔ baabi wɔ hɔ a de ɔyɛ ne sɛ baabi wɔ na sɛ bɔnsam kɔ a ɔma nipa hu ne sɛ oni hɔ na ɔde anya wɔ mo ɔma nipa baabi ne bie wo bebree no a no ɔma nipa a ɔhɔ no do no agye de sɛ bɔnsam ni hɔ na afei ɔno ɛnso bɔnsam hɔ no ɔde anya wɔ mo the moment a nipa bɛgye de sɛ bɔnsam ni hɔ biara no ema oda to Bible no na say the moment any bie any adwene mu bie bebre na fe se bonsam bie ni ho experience bi na ma bie ekoso abrabo mu na se bonsam bie ni ho bia no na ema onyame asem Bible no na ye beda to because Bible say bonsam ho o ye rare nti ani hanens bebre pa nti bonsam wo ho ti Bible say bonsam ho na wo say bonsam ni ho a wo ye bone na wotia Bible no kenka Bible no a Bible bodi bebre say ne kenka yi o say motam bonsam nam sejata bonsam obunu bi emu do otum da no se ha abofo ne hun se bebre aye ba abru ma nanso baabi wo ha bonsam amani pa bi baabi ni bi o bebre no ano na o mani pa nyini se ono bonsam no oho na fe de nipa na frase se wo ye bona o oppose Bible no then you begin to oppose the Bible na hu pa ye pa nti wonye Bible ni a wo ye bona kase pa ye pa nti if Satan convince you to doubt him he has already warned you just wanyaw so bonsam to me convince so am out to me doubt to say oni ho bonsam ni ho a yes ne nsa kan hu pa ye pa de ba bia o mani pa hu say oni ho bia na de mfa so ne kase bre no ndi ne say bia ma bi won kwa brochire ni ma bi amaya etumpon na yen say bonsam ni ho bonsam ni ho a bonsam na wada ne ho adi sa ndi wono na ni ate ndi o sa e de say de me kan de say obi o de ka no say bia oni ne ma wo fie na ohun se nipa na bad o de ne ka na oba ni won dwan ko hye de no ka che ne ma na se oba ha mon kan se mi ni ho enso ho
nti mo nse ho aba o mo ba ya no aba e de ode ka ne ba ya no a no so o se woni ho enso ho nti woni ho ne de mfa so abere nipa no o kan so woni ho no nipa na je de so woni ho a de mfa so abere no eni sana bonsam so ye na dwuma nti o ma nipa hu se woni so woni ho eni me o ma nipa hu se woni ho pepe na de mfa so o bere no na e ma wo da to Bible no nipa no ba no ka se wo ma me o wai se kan be to no pa kan ni medu ni nya bi ni wo to obi ade mbe se obetua enso no o hye ho na nkra nso opie opie se si a oni ha oni ho so enso se ho and strategy we no woni ho no oho a wayɛ ne ho sɛ de woni ho no ɛne mfa so abere no saa na bonsam so baabi wɔ hɔ a no wada ne ho adi saa na ɔma nipa hu sɛ woni hɔ na ɔmo agye de sɛ woni hɔ na ɔyɛ adwuma na the moment ya bɛgye de sɛ woni hɔ no afɛgye sɛ wobɛda yɛka kyerɛ sɛ Bible sɛ bonsam wɔ hɔ a wobɛda ɔtɔ bonsam na kwan baako no de afei ɛma nipa no deɛ ka ne sɛ afei deɛ nipa no deɛ ɔmɛma bonsam ma yɛ deɛ wɔwɔ pɛ ndi ya ne ha no so bebre nti ɔbonsam sɛ ɔhwehwɛ nipa a ɔkwan ho bebre a ɔfa so ɛhwɛ nipa na afei sɛ bɛyɛ nipa bɛgye di sɛ Bible koraa no nya no korɛ nti wonya gye di sɛ Bible nya no korɛ pa na Bible yɛ torofoɔ pa a bonsam wasɔ sidi wɔ abrabɔ mu awie ɛni baabi a ne bie wɔ civilization ebi sɛ yɛ civilized yɛ ani abie yɛ adwene mu abie yɛnya mental breakthrough ebi asa afei de yɛ adwene mu abie bebree no a afei de yɛnya bonsam bi ani hɔ aka na tete mu yɛde bonsam myth ɛna nsɛm nyina to kyerɛkyerɛ yɛ no Satan wɔna yɛ saa woyɛ ɔno ma nipa yɛ saa na woyɛ saa no a ɔno saa na ɔpɛ saa area hɔ no strategy ɔde bɛsɛe wɔ mo no sɛ ɔmbɛgye de sɛ ɔni hɔ wɔna yɛ no saa ɛnyɛ very careful paa yie paa mewa adanseɛ nyinaa ɛdi adanseɛ sɛ bonsam wɔ hɔ ɛna nipa nso the moment abɛgye de sɛ bonsam ɛni hɔ biara no sɛ ɔmfa biribiara ɛnhyɛ bonsam bio wonya di sɛ bonsam ni hɔ ade na ade bɛhyɛ na ɛbɛka wɔni hɔ ɛberɛ nipa ni abie na yɛnyini sɛ bonsam wɔ hɔ no nipa no afei na maka sɛ ɛde doubt na ɛbrɛ wɔ na afei ɛmma nipa no twe ne ho firi Bible ho na afei ofiri aseɛ keka sɛ mo na biribiara na mo de hyɛ yɛ bonsam biribiara yɛ bonsam kasa sei no saa statement sɛ ebi efiri nipa bi anum sɛ ba ebi yɛ no korɛ ebi ka no ebi ne ka no ne papam na ebi nso ka no ne bɔne mu me na mu bia mo na yɛ bonsam no korɛ ɛnyɛ biribiara na wɔsɛ de hyɛ bonsam ɛnyɛ no nso bebree nti obi betuma use saa statement we wrongly and obi nso betuma use no rightly and they depended the ɔka nti ya ne ɛhɛ no nso bebree paa yɛ wɔ yɛ abrabɔ mu nti nyɛ biribiara na wɔsɛ yɛde hyɛ sunsum ɛyɛ sunsum mu asɛm nyɛ biribiara na nso no ɛnɛma bi wɔn nso a na yɛ bonsam na ɛyɛ otumi ma nipa adwuma sɛe otumi ma nipa yadeɛ otumi de yadeɛ gu nipa so yadeɛ otumi ma nipa ɔde awuwu otumi ba busua mu otumi ba fie ɛba baabiara wɔde akokɔ ɔtan ɛne bɔne ho do bebree no a otumi ba nipa abrabɔ mu ɔma nipa ɛkyɛ ɛnka na afei nipa mmɔ bra ɛtene na wɔde ɔhaw ne musuo ɛne bɔne bebree no a bɛwi ase na afei wɔde ɔbɔnsam ɔhɔ paa na ne the greater target paa na sɛ ɔma nipa ɛnso Nyankopɔn ɛne ne the greater target na yi paa ne target kɛseɛ paa na sɛ awie no wonso Nyankopɔn wonya sika na woyɛ sikani na abɔ fam a ɛyɛ ɔne bi wosum fidie na ma ɔbɔ fam na mmom sɛ wobɔ fam na wontumi nso Nyankopɔn a ɔbɛtena sɛ ɔbɛyɛ saa sɛ wonya sika na wontumi nso Nyankopɔn a ɔbɛtena sɛ ɔmɔyɛ saa adeɛ bia bɛboa ne nti wɔne ne target no nti obi kɔtena baabi ne hɔ ebi a anipa bi mu yɛtu kwa kɔtena baabi na ne bi wɔ hɔ a ne yɛfiri aseɛ ne yɛnya dwene sɛ na berɛ heaven koraa ni hɔ na berɛ Bible koraa nya no korɛ afei ɛmu da biara ni hɔ afei bonsam biara ni hɔ bonsam no wadan ne ho saa watransform ne ho wachange ne ho ɛwɔ hɔ ɛna nipa no wɔnya no awia na awie na nhyira nka Awurade din nso so sɛ Awurade hu yɛ mmɔbɔ da biara nti baabi wɔ hɔ a ɔma nipa hunu sɛ ɔni hɔ ɛde ma ne target bi ɛbɛbam deɛ sina ne so bɛbam ɛna baabi wɔn nso ɔma nipa gye di sɛ ɔwɔ hɔ na ɔno ara nso de ɔhaw atoto nipa no so na ɔprɔva ne solution ama wɔ mo baabi wɔn nso deɛ ne ɛhɔ deɛ baabi wɔn deɛ ɔma nipa gye di sɛ ɔwɔ hɔ paa ɔwɔ hɔ nso ampa na afei ɔma yɛfei nipa no kɔkɔ mmeammea bi ɛkɔpɛ mmoa bi firi baabi ɛnyɛnyɛ
ɔma yɛyɛ nneɛma bi a ɛde ɛfiri sɛ yɛ saa deɛ wei na ɛbɛboa yɛn wɔ n'afei ɛde anigye bɛbrɛ yɛn ɛbɛma yɛn haw no yɛtumi anya no aduro nom ne adeade ɔma afei ɔma yɛgye biribiara di ɔma yɛgye sunsun biribiara di afei wɔde agencies ɛfiri aseɛ sɛ wɔde wɔn sisi hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn haw bi ɛne amanneɛ bi ɛdeda yɛn soɔ yɛbɛtumi akɔ wɔn nkyɛn ne akɔpɛ mmoa ɔno ara de ɔhaw to yɛn so a ne ɔno ara wɔmfa yɛnkɔ Nyankopɔn nkyɛn o ne ɔno ara ankasa aprovide ɔde agencies bi asisi soɔ ɛno anaasɛ ɔwɔ agents na afei yɛakɔ wɔn nkyɛn ne akɔpɛ mmoa na saa mmoa wɔn nso yɛakɔ wɔn nkyɛn nyinaa no ɛkɔpɛ mmoa nyinaa ɛwɔ sɛ ebi ka yɛ ho fi ansana deɛ ɔhaw no ɛde kɔɔ hɔ no nso no wɔtumi yɛ nyanti ɔbɔnsa no ɔma ɔnkyadeɛ kwa nanso deɛ ansa no ɔbɛma wanya deɛ wɔhwɛ biara na gye sɛ wɔyɛ ho fi ansa deɛ wobɛyɛ biara gye sɛ ansa no wobɛtumi aboa wɔ no gye sɛ wɔyɛ biribiara tie Nyankopɔn ansa na ɔma anya deɛ wɔhwɛ yɛnhwɛ no nso bebree ɛnyɛ woka Matthew chapter 4 no a ɔde wiase nyinaa kyerɛ Yesu na ɔka kyerɛ sɛ wiase wɔ mi de bɛma wo a gye sɛ wɔkɔtɔ mi ansa ɔhu sɛ ntinyɛ sɛ ɔkyadeɛ kwa ɔma ɛkɔm de no Yesu nyɛ bɔne ntia scripture ne ɔsan fa Bible nti mo nsɛm tumi fa Bible ɛnyɛ miracle nko an wɔyɛ o tumi fa Bible koraa tumi kɔtu nipa sɛ dɛbɛ nipa nti ɔbɔnsam ɛma quotation bi a quotation ɔde ma wɔn ɔde mo ayɛ bɔne o by Gabriel ma quotation ma fa nyɛ bɔne da ɔbɔfo man kɛ mfa quotation ma fa nyɛ bɔne da but ɔbɔnsam bɛtuma ma quotation ne wɔn gyina so ayɛ bɔne kɔsa no ɔma Yesu quotation sɛ dɛbɛ Yesu bɛgyina so na ɔyɛ bɔne sɛ watwerɛ sɛ na so woyɛ nyame nipa woyɛ expected messenger eni ko gyina bro so na wote hwe a tindi nyame bɛhwɛ ama nti apa ma wate ahwɛ ɛna nyame sɛ ɛna Nyankopɔn na nka Nyankopɔn ni hɔ ɛna nyanka nya ho asɛm ne kan wɔ Bible mu da nti wode gya ho hwɛ sɛ nka Nyankopɔn nso wo a ɔnam nyansa so ɛbɛkum ɔnam nyansa so na Yesu sɛ dabi ɛnso Awurade wo Nyankopɔn hwɛ enti bɔnsam bɛtumi akɔtu Bible na ahotefoɔ nso akɔtu Bible na yɛn ahotefoɔ deɛ kɔtu Bible de yɛ ɛtene yɛn kɔtu Bible mfa nya de bɔne sɛ Yesu bɔnsam ɛmɛ na deɛ anya di kwa dabi ɛnyɛ saa bɔnsam ɔnkyadeɛ kwa obiara bɔnsam ma obibi biara no na ɔbotae bi nti na ɔde saa deɛ ne ma wo bɔnsam betuma ma ɛde ne ma bebre no abrɛ wakɔ mu nanso akyire awie no ɛbɛwie wo musuo ɛnde yɛde bibiara ɛhyɛ bɔnsam a na ɛyi hadwene afiri yɛn ankasa yɛn ho so ti yɛn ɔmo gye di sɛ bɔnsam hɔ no ɔmo nso ɛbasa nso a yɛn mistake kura yɛn hunu bibiara ɛfa ne sɛ bɔnsam afei ɛmayɛ superstitious afei asɛ de yɛyi nneɛma bi hyehyɛ nneɛma bi asɛ nneɛma bebree ɛno nso very dangerous yɛde biribiara ɛhyɛ biribiara nsi kwa wɔ wiase saa na wɔyɛ ɔmo yɛgye bɔnsam de saa na akɔ biribiara nsi kwa wɔ wiase nipa ngu kwa nipa nyare kwa gye biribiara adwuma nsɛɛ kwa biribiara ne hyɛ bɔnsam biribiara yɛ bɔnsam ɛno nso ɛnyɛ eduma bi ani ankasa Nyankopɔn bɔ nipa bɛ ewia tumi yɛ mfomsoɔ yɛni yɛntumi yɛ mfomsoɔ ma yɛ mfomsoɔ tumi de wɔ ha brɛ yɛ ɛna bɔnsam nso kwan nso ɛboa ma yɛntumi yɛ mfomsoɔ na brɛ biara de bibi nsi kwa abrɛ biara deɛ yɛadwene yɛ sɛ obi na ɛyɛ yɛn nti afei yɛkɔpɛ solution ɛwɔ nkɔfoɔ bi a ɔmo ɛyɛ hɔ na afei ɛde wɔtae ɛne ntoton aba nipa ntam na de ɔtae ne ntoton the moment yɛde ɔtae ne ntoton bɛba abusua ntam no ɔbɔnsan ne target ne wɔnya because wunya adwene sɛ obi na ɛyɛ wɔ na ɔmfra sɛ ɛwɔ ta saa nipa no wunya ne kora nka bɛkuna firi wiase because ɔyɛ wɔtamfo nti bɔnsan bɛyɛ saa na ɔde ɔtae bi abɛto nipa ntam ba sɛ nkonkon na de yɛ adwuma ɛne ba de honhom na de yɛ adwuma a so obi kora na ebi a ɔtwe yɛn ho bɔne ana obi kora na osu yɛ fidie kora no a ɛnam sɛ Awurade kan yɛn ho nti no yɛmfa biribiara nyɛ sɛ bia bɔnsam ɛmena yɛnkyɛ biribi na mede asɛm bɛbɛ na wie deɛ meka ne sɛ deɛ mɛsɛ metwe adwene nyinaa so ne sɛ biribiara ɛnyɛ sɛ de biribiara hyɛ bɔnsam nyɛ sɛ de biribiara hyɛ bɔnsam ɛde biribiara hyɛ bɔnsam nti yɛhɛ no nso nti ɛba saa a baabi a ɔbɔnsam no ɔtumi ɔyɛ adwuma no sɛ ɔma yɛnhunu yɛn mistake yɛnhunu deɛ ayɛ ne firi yɛn yɛ mistake paa koraa na ɛpira yɛn yɛ mistake na ɛpira yɛn ni o nanso yɛde ɛsɛ bɔnsam yɛtu nneɛma bom yɛde biribiara hyɛ no ɛma afei koraa ɛma yɛsuro bɔnsam koraa kyɛn sɛdeɛ ɛwɔ sɛ yɛsuro no
sɛ nka Bible sɛ esuo bɔnsam no yɛma bɔnsam koraa ho yɛ hu koraa kyɛn sɛ ne ho si ehu ɛteɛ afei kwa ne afei esuo bɔnsam koraa kyɛn Nyankopɔn afei ni afei bibia ne din koraa ne ɔbɔnsam ne yɛ bebree koraa kyɛ ɔwɔ yɛn nim koraa kyɛ Onyankopɔn bibia yɛ bɔnsam no ɔyɛ adwuma di baabi a nkɔfoɔ so gye bɔnsam die no a wɔn gye di paa sɛ bɔnsam hɔ no nso no wɔn nso bɔnsam adwene nkwaa hyɛ wɔn tini bebree ɛni sɛ yɛde bɔnsam adwene hyɛ yɛ tini bebree saa yɛn ni sɛ bɔnsam hɔ deɛ nanso ne sɛ esuo no kyɛn sɛ wɔsɛ esuo no ɛna ni sɛ bi obi ka sɛ bi amina bɔnsam ne ho nyɛ hu Bible sɛ ɔde sɛ gyata ɔbom ne ho nyɛ hu yɛante Bible ase a ade yɛ hu koraa sɛ nyɛ hu ɛma ne ho nyɛ hu nkyɛn sɛ deɛ Nyankopɔn se ne hu ehu sifa hu nyɛ hu nkyɛn Nyankopɔn enti nneɛma mmɔne bebree sɛ yɛma Nyankopɔn asɛm nyɛ kanea ma yɛn na deɛ yɛka ne sɛ ɛne obiara de n'adwene ka deɛ ɔpɛ ebi sɛ anibia ba ti bɔnsam no wafa yɛn anibia so ɛna wɔdaadaa nkurɔfoɔ nti wo a wotie me hwɛ yie papa Nyankopɔn sɛ bɔnsam n'adwene mu dɔ a yɛma n'adwene mu nnɔ n'adwene mu nnɔ nkyɛn Nyankopɔn de sɛ ne bɔnsam mo yɛn ne ni agorɔ na ɔte sɛ ɔwɔ wone ne di agorɔ bɛkaw mo wone bɔnsam di agorɔ wobɛwu ɔyɛ bɔnsam yɛmfa no sɛ yɛ bɔnsam bɔne yɛ bɔne tene yɛ tene na yɛn nso Nyankopɔn ne bɔnsam ni agorɔ na awie no yɛnyɛ wɔwuo ɛda Awurade asɛ Awurade hu yɛ mmɔbɔ na ɔma nkwasɛm yi ɛnkaade yɛ abrabɔ ne hu sɛ bɔnsam ɔwɔ hɔ na otumi sesa ne ho ɔkwan ɔfa so ba ɛba wɔ biara nkyɛn Awurade ma ne nsi yɛ yie ɛwɔ Yesu din yi mu amen.